Ojibia TV. Ubeje wo ho.
Dumere Hosada, Yadawasia, Aquay, and Aquay, another more was some yak. Yeah, Hosada, Yadawasia, Aquay, and Aquay, and Amoya, got the Gona Sika, got the one Sika, Say what's some now, what's some yet? I'm doing Hosada, Yadawasia, I'm crying another more, what's some yet? Yeah, Hosada, you are yeah, crying a more, yeah, Sika, yet the one I sick what do you
awosomino dada Nyame dada no enabe ajewo unye shatina Ayensudo shate awora abimo anapaya Nyame somino dada Nyame dada no no be abejiwo Nyame awosomino dada Nyame dada no no be abejiwo Nyame awosomino dada Nyame dada no no be abejiwo Nyame awosomino dada Nyame dada no no be abejiwo and it is so gonna do no be abejiwo na be so I'm gonna do no be abejiwo Nyame no I am so gonna do no be abejiwo Nyame laja yame so gonna do no be Nyame Jona yame so gonna do no be so gonna do so gonna do no be and I so gonna do no be Nyame no so gonna do no be Nyame Jona yame so no be Nyame laja yame so no be and it's me be cry me everything cry me Rima Esimiye mene Hoje phobia late Eradia Kotome Somewo Anadumi Nyame Hoje phobia late Eradia Kotome Somewo Iya na dunia Nyame kame radika mie Utemie Ensimie Haje Fobia rateda Iradia Tome Somewo Adumi Nyame Fobia rateda Iradia Tome Somewo Iya Adumi Nyame kame radika mie Usemie Eximie Haje Fobia rateda Iradia Tome Somewo Adumi Nyame Haje Fobia rateda Iradia Tome Somewo Ojefo
biani wo ojefo ojefo ene wo rabi ojefo ye ojefo ojefo biani wo ojefo ene wo rabi ojefo ojefo biani wo ojefo ene wo rabi ene wo rato ojefo biani wo ojefo ene wo rabi ene wo rato ojefo biani wo ojefo ene wo rabi ojefo biani wo ojefo ene wo rabi ente shamema bigami ewo shamema eja shamema bawo so shamema wo rabi shamema adone nyame awo shamema bawo so shamema wo meje shamema awo nyame awo shamema bawo so shamema wo rabi shamema adone nyame awo shamema bawo so shamema wo rabi shamema adone nyame iya shamema bawo so shamema wo meje shamema nyame awo shamema bawo so mi konkro beye na kome awo maya tewo deno ewo na tete ewo tewo shenko awo aganeka afirewo etete nyame wo na tete ewo tewo shenko awo aganeka afirewo awo tete nyame na tete ewo tewo shenko awo aganeka afirewo so konkro brege na kome awo maya tewo ondeno ona tete ewa tewo shenko awo kaneka averewo etete nyame na tete ewa tewo shenko awo kaneka averewo otete nyame na tete pachontwase atewo shenko awo kaneka averewo otete nyame na tete ewa tewo shenko awo kaneka averewo otete nyame na tete ewa tewo shenko mo adaneka averewo Rabi yakase yo Rabi oyakase ampa abufufu yi da men dunia yatoto yi sa manyim na nwoda chemo beta apon tententem nana Rabi yakase ojefo one da owosori wo hawni na ojefo obeyi ni na efu ano
Rabbi Yakase. Yabai Nani at the Tramama Motitway or Jeffuna on the Yidam Filion. And I pay Asitaka Siniadema Abosina Rabbi. Sana Pesu now was in one happy. You took me a pitch on the iron casse. I send it in Concrono Ayam. And I pay us a name under the bar. Yo, the memory of it and some young Bratimara. Yabasan solid Giant Marso. Near Bosme no Mumpai. Solid in our Marso. Young Bosme no Mumpai. After Fufunity, and I been in IHM. A swimming Mumpai no, as some Korea can penny do. You will say, Yay, Amen, and penny do. And to see your Fufunina way in Tema. As some Yakapur, a bien, a basa, three at the corner, what about Wuka? Na Inyaka, a cock, a cassie, Rabbi Yakase. Wamenko. And Dasinka, a ratinity dada. Ono Nawama at the Chepa, Atuyan. And Dasinka, a ratinity dada. Ono Nawama at the Chepa, Atuyan. And Dasinka, a ratinity dada. Ono Nawama at the Chepa, Atuyan. And Dasinka, a ratinity dada. Ono Nawama at the Chepa, Atuyan. And Dasinka Erati Niti Dada Ono Nawama at the Chepa Atuyan. And Dasinka Erati Niti Dada Ono Nawama at the Chepa Atuyan. And Dasinka Erati Niti Dada Ono Nawama at the Chepa Atuyan. And Dasinka Erati Niti Dada Ono Nawama at the Chepa Atuyan. And Dasinka Erati Niti Dada Ono Nawama at the Chepa Atuyan. And Dasinka Erati Niti Dada Ono Nawama at the Chepa Atuyan. Amen. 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 Rabbi Yakase. Pocha Bradima Ubiantanasi. You remember Yabete Abosin Rabbi Nensam Abati Neura Tibatan young men. Soon as I take Nensam. What's on there? On I bring a bidding and I know she shall answer. Now we are not a Ɔkrɔnkrɔnyi or Somafo. None so or the Biame Somafo. The woman can say, or Medeneti. Yes, so you will help me if I come up and the memory in some not or they said, Mutumay, Musha and you see Titaba, Papa, Kama, the day was saying, could see you at Abadiano. Other than that, the pay I was saying, Rabbi number Ɔkrɔnkrɔnyi, I'm a Somafo, we say the Kama, not in some show, not better than some made of Fantrain. The memory in some other bay, and I pay up. Yawoh Krakor, Yaya Junokor, yet Yakume na Bebema. Don't me here, you see, you have me. Amen. Rabbi Yakase. Rabbi, Ayakase. At Wayman, dear. When you have an alboko. When you have an alboko. Ano za Somafo beka bia fa ye dwuma Jesus se doma zemamra sam no do na nyin se ye do Nyame Somafo ye wa za waka bia ye fenzi dwuma so ka da yenda na ye butu a nya heaven ye bia ko oka da na ada sora na asa Rabbi Oyekese Inda se kasenka otumufo Nyankopɔn a ɔdze esuma ɔyɛ kase sen tetefo no hwana so zabre Ghanafo na esumi ɔbɔkɔ wiaze na fanda nyina inda senka ne zinda inda se kasenka Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame ne Somafo yɛ ɔyɛ tumura enyimnyamura ɔsade yɛ ɔkɔn bi nkabi ehumɔbar inda senka ne zinda Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yɛ na ne tum ɔzaagi ame kwekujesi a metenae moko Roman na wɔfram Albert
intifo meba esumemi wasi Albert no nyame nyim ko ekugesi nti ade masesa ye nyina na yekọ Christian som mesi na mko Roman me ye assistant catechist wo pedo St. John the Baptist ama me mfensie aza maye na maye no kwan no so oya krope nya ha na me beka pedo kro na mpo me just me yakọ ye preaching me ka the same thing a wo hunum na wo hwehwem a wo hum na me so me de mo ho ekesie ane pe na me tie nwum bi o se Yesu na adom benti o se obotan bi ase na me so obotan ya na ye kwata na ya adwen tumbi na ase ona na ye kon Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ye ono tum na odidi dwuma nti ne kyekire men na me metei amoso metei no radio do dem a woso tei radio do anado obi beka no ho asam kirew a ete metei na nsam orekan me di dwuma nti aho beebi na okade Nyame no som ne ya asomdwe som na ma me bisam wo na he za ye woman oya abaze because amoko Roman so ye pe asomdwe isa na ye da ma asomdwe ne na oreka na oreka che nde second Quran 385 na wa twa wa sem bi o hoyi de he that chooses a religion other than Islam will not be accepted from him, and in the world to come he will be one of the lost. As I hope biara ba fasoma onya asomdwe soman otumfo yankopon onje wontum na ewe yimben ebeye oyiraba nti oyiraba na Nyame Somafo ye orikire me de sa na rekogemu nyeda ayiware ko hwe maame na ko hwe papa Nyame zuru tujem upon me ye wasase bi nyina ayefi de yesu Nyame sa na se Somafo na mba nka yem dodo na aye bokojem onfa wona menyem Nyame Somafo ye mpocho tim Nyame Somafo ye bebre na wanyemin ne se nyem Nyame Somafo ye na se eyere na ose masa oyere ba ese menyem nti mamba na masam zema nkute medwene ho a menta so kroma ha na owo kroma ha patina ha oye na edwuma bebre na waso John na ayenyimin fine enyim John ya John ba ye na edwuma oye fitting work all right but one can't join the John oye ekur ebien ebasa ogunizine ho fi no in the seven find the eye penina say wo ba na wa ko school we kwesua dattle hunyimzie oye doctor enti oye wo benti eyere na so prescribe edu zama wa erenom mpocho erenom ochede wo ba kakraba ozi edula amwo nti ona erenom na sa anoma awo papa na wo jeru na amwo na doctor no hwana na obebre Nyame Somafo ye ori ye na afamizo ninka ye wo bibi called protocol inyim pape ina abenenyim ngwa obote obohwa ntam wasi yinyim nti ye mba nyibe de sin oyere sedem why you ready do baba na obi beka de Johna mane yin wo kuro me ya fitenyin ya de ebaka asem egu no ho fi ba dwumede orebezi wo Ghana ha na wiaze na afa na nyina on sesa hwio ono on sesa hwe inya wo mbe no ambema obasanka bibi no. It's a privilege for you that one kasa baba Nyame ne sum no mu nti Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ye na cha se asam na yare bakan na mo aframa ma to sisiara wana wa ba fofure akomo de ne sa to wodon na ho asam na yare bakan edwuma na oye ndadaw nya afi na orebe fitimen frase nyina oye ne ndadaw na sisia mom na wenyi na experience na aba mo na elembra wa yare sa hono esiri nyimne ntamba wo obia wase heaven no mu obaye ema bonsam jeruso no mu obaye den obaye ma definitely people has to go to hell dam na be me wope nti akwesi sa ya krada yenhwe Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ye na hyesen saman na yankaza otumiye zo oguduru ye
so obaye ono na asama yere kano otumi ye bibiaro otumi ye bibia hwe ye na mo binom ensanom ti na hena aba bompo wa se ene de nyimbiri yetena ha Messiah si awa ehwe awo yere ba no edi ye baba na nwore ye yen ma wosado obi o ma odensanom na odebay into otena hwan se we nya kwata bia yentwa onwura ne ye ba na orokwa na oronko into no ntum nko na otena ho usanda odensanom bay insanom nso ma aka mona wotwa apion aben wotwa wofidem hopo ya azura wodinka wen de wotuntofi ya na wode hon se twi wona no na we sinitaze o sinitaza de same yin pana bomona wasa so usuniti owo suniti na maybe said dentina ya wo yedam no se esi witrazera asase na asem obi sa won de nti wala nsan no me botum akwa heaven say yo awo yin pana esi witrazera no ehwe asase na nyim nti ya dam bia heaven is tum kokra me kai dan ho na wala nkasa ado won edi de sa na eboa heaven waze no wala na ele ko onyo bi na oreka nti Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh we to me den sa todo masen sanom no efiwe num a rabbi shanezan na na hoze no nkosor na abibiara yentumi nya nisem enyimnyam na ayeresa nda senka ne zinda mpocho yankwai inti ya basre mo bia ndadao mpocho John na enyiminin a first no ye dwuman difference abem bebre timo mo bia ndadao oye Somafo a wa basase do o siesie Ghana owi a oboko wi ade na fa na nyina na mesi bibia otumi ye yarefo na wofi a merito safro de bra wala bato tefre benyembom de hwesa Nyame Somafo ontum nsa yareba wentum ansa yareba na oche de engine nzo azade bebe na nyima anyi gizi yes sendi Nyame Somafo nza wa yesan obayezan se giniza wa yesan oye kitikiti bibia yiwa ontumi fitina chase abofraba na start de orosayer wasa to say sia mo hwe nesa na de boto do keke on kanjo de ji ekwa fa sho on passe fa ye dem na ye kwen na wo mama he prayer go me edika chi se ye passe de ni nyina sana oyenda de mpocho yanko atonyo yankwe rabi akase oye kase ampa Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh bira ɔkɔ school no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh na ahye sensam na ye ka kire no ɔse bira ɔkɔ school that means oya afroba na ɔta ka kire na awofo de ɔre ka kire awofo yi de sɛ ɔtena hɔ ana ɔnama ɔno Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh so ɔyɛ ɔte hɔ na ana sɛ ɔnante ɔrokɔ a ɔte kasa na ohu de oja so na kasa so ohu de ija etwa no ho ehia round kokroba na oroko ejeni zinanyem na oroko awo ze rehu na kasa ne so oten no so awo entibi na oreka kire awofi mpacho yanko Nyame Somafo Yawoh na wofu amfa asemi anya hwe Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh na wofun wamfa asam na ho ba ne ka de otekasa asanso ija etwa no ho ehia wamfa asam amfa anya hwe sanda wo bunum framasam another one thing in paying some that they na ya akanfo ya ka kan kasa na awo different kasa bia eka na ho na onye woka maami o papo obiara amfa asam no we mbu na asam mpocho yanko kapeme biribi a ne papa soma no de o se mbibi kodri ya ne papa soma ne de onka fa jambrel onka fa ja enfambrel no fa ya de no fa ntune buado yes abafu friend the pipe na tobacco achichira na da asha pipe no mu na de ja atodo na atwini mi na game kuha
No na pepe we didi wie ma o pe bibi da pepe nenum ya. Wa chiche ne to ada se pipe mi ebu emu na wa asoma ne be de. Kroka fe jabram na me fa ntu me ebu do pocho yankwe. Awon wasam bi oyin de. Osa awon wasam na yin de. Otone so no ojamframe no. Ɔkrɔnkrɔnyi me Somafo obi a wa asoma de kɔna ka fe jabra no onkita bibiara. Ono onkita tse onkita nkwanta onkita efera. Ode be faje nti okoya na odi ni sedinu je ni mu ye korkita no ye korkita kama we nkotu gentie no inya gentie no na okotu yo ijesram na la aye je ko na odem na odi ni se wurem na oyi je no ko korkita no damara odi kita na odi bre na papa kama na wo baby owo te ya won wasam no eyi korodo empeni pi akorodo di ni nse oyija so ya nda enka ya de na moko oyija kura 5 cd ne we ke ya bro na aka diska na aba nne bibia aye beti ko me yenko ne ka oyija kura 5 cd ka ba na ekiteska bebre but yi okorodo na awofu no mpo efi no aye wo hu aha otodo bi oyi de embiri bi duru ya na awon wasan bi aso to du bi oyi de embiri bi duru na nsu nto mana awofo hwan eduajo rese awofo no so am da we yekwafo nti wona nzama we dua nyina orese ebura we dua nyina wa da emo ne tiwi no ediba ne ye banche ne nyina orese aha dakon nti dakoro bi awofo yi na awofo yi wa ya adwe mi da obokọ habem nya abofro be yi na we ja Nyame Somafo ya wo fie nti wodini ti echi de wo nyina wonkọ habem ho no wonkọ hweza oriso sande nzama nkoye wa habem ho nzama na resho nshi onto na nzama na besira na wayeye nti o meyan kwae na eja yan fa yen wonkọ hwe bi na yan brefie yan kwae ho na awofo yi shi ase de woliti won edua osa abra wo dura habem ho na awofo wo hu ne wan nzama na wo start de woliti won na se no hu ebobo de otumfu yankopan na ho ba na nsu embre asodo de nsu to na nsu ntei yan nzama ya resho yakoba bosa ye da ye kudwuma bi asa ha na wowa aha wo dia watermelon ina na orishiwi na ye besina ye sika ye kotia ya na bose ka o bibia resho na ma ye basa mbojo yankwai hono be ya onje mfi biara yi afra kakraba na onje mfi mfa da mfi de ba asa no aha ka kire wan awo na wo orisha na wo funu nkran de oya maame na papa no no ka che ho de aha mo wan dwene pi o se mamo nwune pi mamo nje bobo kra te asam no o se mamo nje bobo wo insu ntan ho aha na insu boto da basi nende insu boto da me de ya wa ma ho akwankyiro wan kan che da mu kofia mun kafa krada mfa mo ho asen ana wo so papa no wo so fa ko jan fo boyem obodo ebia so na tena ho na kadam dabi Osimo munja da me bobo amuri nyina faso yi ho ebeze bobo insuna nta nothing that you can do inti mebe yan de mesin de insiboto papa na ode nsa to wodon ne nsam na ye kacha na abofra ban inti da aya abofra wonpo otumo mo search encouragement words ma otumisia nende experience wo ho inti wo ho yin that simply because enyeme nti emba mo fanso to do o wa ho for ya be show dey men so wa ho iwu so aye be sie o mpocho yanko bira wo ba fie no asa bra wo ba fie abofro be yi ma na wi wodo fie ko Nyame Somafo o mene do hwa so na awonwasam bio ya na awonwasam ne de ehumentu nsusu emuna nsu sase de oroto nsu sase de oroto otoria ma opime sunsun wo promo ho na no pa de nyina Rabbi oye kese yes Somafo ne nsa ne ndwumanyen awonwotum ndwumanyen osa awofuma mo nze brobo na nge de nsu boto mutwumu mutan ya nsu boto mo reference nti munya abotai che inde afraba ne o twema mo bodu fie se bia nsu no se o sase wa abem ho a ebe wontum pom mafie nti wo bodu fie no mene do hwaso wa nkahwe o mene do hwaso na nsu emuna ehumentu nsu no otaya opem nsu nsen wo nkwa no do ipocho yankwe onam damama awofu isuro hono be efi abanda be na awofu no we isuro oye Nyame Somafo yo you Sunday person okan otekasa amfan asam
Onantiwa eje twa no we hia yamfa yasam kafa gebra odinsa no di region mu no odeko afi bro insu no ntona yakwa habe mwana yakan de ene kwadwuma ore no sa no te na ore ka che hen de mamu nze bobo ne nsu boton de ya obefie ni so a wan ka hwe ohwe so na nsu sha ase do rotan na efi awofon wa sha ase de wo so ho ne be na abaze na abebu so emi Rabbi Oyekase bibi amba ebusu ni mu oya Nyame no Somafo ne dwumezina yen onye onko atwa mountains kaya fasting ansa na wonyatum no da bi won waze won yes Somafo no wode tumen waze ma wan na won sususu na waze ma wan dam na ote na wan ko se bibia so wan ko bompai odifisu na ode be mpacho yanko ma ne papa ne busuafo mpo dwene de ase papa na ne busuafo ne nyina mpo efi wadwene de abofraba no abofraba yi okonfo kase bi afraba na abaye konfa no che konfo kase bi a we pe won fantimem konfa na che we pe fantimem o se yin de konfo kase ne so o pe wa santimem na se bibi otedam za wadwene aye konfo a afi oreba abosom som de oye henda dodo nti obi be ya won biara wo so aye konfo akonfo so wo man ne mu ye wa won bia wa ye hwebra ye bre mpoto yanko asami tashi kuro no mu ase efi na asam no atahye bebia wotete wakeka da afra no aka no wa ye na azan won ma maniti kwa ya obaye na azan won hwe won ye yo abata afu bompo wolutu won bafo de hey ma yin John nkeza agro no no na nye no wono won yes mpoto yanko Rabbi Yakase Oyekase ampa asami tashi kuro no mu enti dodo ara susu de oyanyen yes todo na yende me yima anyen yeyem fama nyina obi ye bibia o oyanyen ne yenyim no chede ye wo fama nko obotuma ya wonwade ya de ne anyen ama ne chabe no boss sen ma de papa osan su kenya anyen yes yankwa asami ma Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yo ne papa de no tutu akwan no kor yes da wa wonwade ya ore ye nyina na efi papa ne yem hihyen ona metaga wada sen wo ko me de idemi fie anya bi epe ma na akonfo be epe ho nti na papa ne yem hihyen nti o hya ase da da fere tutu kwan ama we yi da ma tum na owo no den amazing bon na ore gida ma ebusuan na ma izin apapa efi ho nti papa ya den Ɔkrɔnkrɔnfo ode Nyame Somafo yo de no konfo malamfo ode no ko malam ho edunsifo ho na asofo ho those days that man them na yen wotete yen so bam ye tutu kwan ye wie ye ho ye ko ho ode won nyina ko ho malam sofo konfo ne nsiyi won nyina la wa ye den ayino ko ho ko hwehwe alehye hwehwe sebre ne mu nanso wo ko re nyina la nanso konfo sofo ne nsiyi malam obi biara ehwehwe anka amfa Nyame Somafo yo no ho usande Honu biara enhu no ho hwe anka osane ofinyam osande ofri yankopon Rabbi Oyekase na bibi mpe oye Ghana hampoda anada Africa hampoda da afa bakakra ba ya wonwaze otedam no nti mo ba ya awofunza wo ba ya na wo ye no osande afa ne dizimbon odeme boshani nti won so ye de wotu anaman nti wo hwehwem na wehun na efi ode wojanma oye na ejuma na wejan mo guduri na ejuma se wo keyi ya nga baba mo den sa todo ke yenyina ya nenam ni yeti sisifom ya yetwe ya den sa twunya na no na yare kwenye na enyim kosida sha ya akotena nya tapudem ya akoto nya ya yenyum ya befie ya mesom na ayen na yare kwenye na enyim se yare ba ye wi se obi ka cha no se mfe ntwa na mana ngambo nti yare ba na mbonze bo na e ya da na ase da yare ba ma da wase de ona ma wonti maba Nyame Somafo ye ho ayara nka mma osan na kuro ma ha ko fu bebere wa ha ayara fu na mpo kekere bi na wa ba dodo na wa hye ho nti wo ye be wa be wa adomo papa nti aba tena ase ya mama tena ase o amen yes yenyim do bia batena sum no mu yenyim do bia batena sum ensa no nko be bia ifi be mpoto yanko onam kasa otinti
Asa onam kasa na Ɔkrɔnkrɔnyi Somafo ɔte ne dada nti wɔ ne moframa menti aha no school kwa na kwa na anyeze ne kra ansa na tebe chima wa ko school no ɔse sɛ ɔkada ne fom ade ne bɛkyem wa ko school a ina ta won kyekire yi aza kyekire yi bɛkyerɛ ne nda no menti na class wonte school fu bebre wonyim ade na efi tu na ahomado papa nanto bi na wɔn bɔmmɔ wa besire do da Nyame Somafo wa anyedam ahobrase na fitini maframam bɔkɔ na ma north na hɔ ɔyɛ deeds northwest vipers for motonyi ɔse deeds northwest ɔse yɛ no mondo so ntin kasa no dam na ɔte pɔtɔ yɛnkɔ impo sa school yi bi yɛ ne yefunu ɔse impo sa school yi bi yɛ wɔ ne yefunu ma ɔse nsu de ma no ma honom ɔyɛ abofra ba na ɔse nsu si sia na kwen nsisi obi anyi ntam ka kyɛ dɛ why matured insane enyin insisi bi anyim ɔdɔ da na anyin ɔse sɛ school bi yɛ wɔ ne yefunu ma aha yɛ den ɔse nsu na ɔde yɛ den ɔde ma no ma honom sɛ ɔnom a no hotɔ ntam na instant healing na watapɔ damatam na ɔyɛ afrɛ bo nti na nsu na ɔde yɛ ne kaka nkra but ndɛ insisi bi anyi wɔ wɔn a yɛkɔ yɛ ayɛfo ekɔ yɛ wɔn a nsu ma ɛnome wɔn a di nsu ma ɛnome wɔ hɔ na ɔnsusɛm ne yɛtwam ɛnyini kɔ n'enyim nti yɛnkɔ sa obi tiri pa no a asɛ obi no sɛ pa na na ɔde ne sato no na ɔde ne sato no da na ɔkyɛ dɛ nsasam ne nyɛ na ɔrebɛyɛ firi tete afrɛ ayɛ abɔfra bɛ ne nyinaa nsɛ ya na ɔde dwuma dɛm nsɛ ya so na ɔwɔ hɔ left and right nyinaa ɔyɛ adwuma pɛpɛɛpɛ nti obi wɔde left no to no da na ɔsɛ o left no pa wɔ anim na wasan so aba fa right to no ebe ne nyinaa ɔyɛ adwuma pɛpɛɛpɛ ɔyɛ equal hands na ɔso left ne tum na ɔso right ne tum pɛpɛɛpɛ mpɔtɔ yɛn kɔ ofin fitiase school no ɔsa abere fin fitiase school no ɔtɔ ɔdo koduru mango eso mekyerɛ form 4 aha mekyerɛ form 4 aha ɔno ekyiri no ɔsa ɔne ne ekyiri awofo no de no kɔto owie form 4 ne ekyiri no awofo no de no kɔto edwuma mu dɛ onsua nhɛ no ho nhyehyɛ mekyerɛ fitting yes fitting wɔ ekunfi esuohyia aha fitting work o nti sɛ ɛte mezaya no ɔyɛ fitting a awofo na wɔde no kɔtum dɛ onsua fitting work yes Somafo no obiara bɛyɛ adwuma kye dɛ Africa asɔfo pɛ na wɔsi no wɔnyɛ adwuma nti hɛn na asɔfo adwuma na yɛbɛyɛ didi na yɛ distort money edefi ɔyɛ members wɔn nkyɛn obiara bɛyɛ adwuma Moses ɔyɛ adwuma Yesu bɛyɛ adwuma Isaiah bɛyɛ adwuma Somafo no obiara bɛyɛ adwuma osan dɛ wɔnyim dɛ nsa a wɔnyɛ adwuma ondizi nti ɔdɔ ɔyɛ adwuma nti ɔyɛ fitting work mpɔtɔ yɛn kɔ damre wamre no school nkra ase damre no school nkra no wambre no damala so enfia nche ɔwɔ dɛ ɔde sua adwuma no enfia nkɔrɔ ɔde sua adwuma nsa wɔn man 4 years a na no onyim dɛ nti endu 1.5 years 2 years pɛpɛpɛ na ɔstart dɛ ɔyɛ ne bibia mpɔtɔ yɛn kɔ ɔnam nti ɔsɛ ɔnam dɛm ne nti adwuma wura a wɔfra no kwesi bukel adwuma ne wura na ɔfra no panyin kwesi bukel fa na yɛ no katena afa kakra bɛyɛ de ne katena na ɔhwɛ dɛ na kasa na ba osan dɛ wehu de yɛ pɛpɛ bi wɔ ne mu dɛ sɛ me de bɛkyiri gya na ɔbɔhwɛ mɛkyiri yɛ nti ɔnyɛ ne katena dɛ na kasa na ba ɔhwɛ pɛpɛɛpɛ yankɔ mbɔ mbere kakra ekyiri no ɔsɛ mbere kakra na ekyiri ofi panyin ne na kasa fi opanyin kwesi bukel ne na aze kaya ɔno ara na kasa ko bu ni shop nankasa ogobu ni shop Rabbi oye kase ndi say wa ta ba ta na se dey Nyame Somafo yo na oye fitayin tin nyim na fine oye bon ejuma na bia ye meja wo so bia obi o fitawo apart from that no obi se fitayin wo krom ha oye farmer ha obi ye fisherman ha obi ana na ejuma no se na ejuma go sin yan nti nyim na so obesa oye ba onye hama na odi bobo wotirim onye school driver onye spine na odi boto wose na nsa na oya abofra ba na odi se oya ba na ona na odi boto do Rabbi oye kase ampa yes mpojo yanko Nyame Somafo ya wodi mfi aduana no asa abra Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya wodi mfi aduana no 40 years na otekase bi asa otekase bi de emi otumfo ya asa amenyo otumfo yankopɔ no nantu menyem netimu menyem netimu aha
Mensro. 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 Into nsro. Yimpe biara ntumi nyɔhwe. Yimpe biara. Ɔsi yimpe biara. Today o. Ne ntumi nyɔ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yɔhwe. Wo asase do. Never. Into mensro. Baby ala te wonan besi. Ɔsi awo Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo baby adu na besi biara. Mezebamo. Yes. Oye tum na wasum tum. Nti ɔreka kyɛ na mu nsuro. Yana so fia wo nsura nga waba platform a ebi mu okita bodyguards akasa. Ebi mu kita pesiri mpo bi hyehyɛ wɔn ho. De nta ere bobra papa nga wo bodyguard. Ere bobra papa nga aka for bodyguard san so aka for etu. Yes. Bocha yanko. Enfi apim ahebien na akuru. Ose enfi apim ahebien na akuru 2009. Metra 2009. Aha. Kasa bi oba. Ose kasa bi o san bede. Jama ariye bia. Asa afi ariye bia fitting work no ma na meka de kosua. Afi fitting work bia na onka ye den. Na kayata onam do ma mo sumo ba asase do kwaka ye ono. Ono na nkofo ntase no. Ono na nkofo binim 1000 de. Nyipe no ye fitanyi oba ne den. Osi jai na kayata mo do ma mo sumo ba asase. Kaye ono. Nye na first no no mjoto nye first no ye mesafsemo first no ye wi nkitingito no jana kosu edwumo dabi da asofu na se first na metedemo first na metedemo oboa odama na ote on sisai first no te na sisa ampo de wa graduate asa for na gufo no akese coat na wasi gbada amfo na ota apode mpa ma de ba ya mofuma keke wode kakra sha ho wasi me okeja wan first na dama na ete Yambraye, Rabbi Ayekase, Bra Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo na ase. Almost sound teachings and doctrines. In some of fruitum fi Yankopɔn no ho na ɔdere mo. Nya da mayo mo. Da bi mpoto yanko. Ɔde so ɔdo dɛ. Enze ne de so ɔdo dɛ. Emi Rabbi. Asa amenye Rabbi, nti Rabbi Ayekase ampa na ayeka ne yanka ne kwa bi. Aboso Yankopɔn yin. Mfe nyu hu ne da. Obi aso mfe nyu hu ne da. Mpoto yanko e. Emi Rabbi. Asa amenye Rabbi. Baby ala ebefra. Baby abefrem bia. Maba wonchen. Amenye Rabbi, baby abefrem bia. Maba wonchen. Na tumonte da me ijene na asa awo abaje na ebosuro. Message na wan nkasa engi Nyame Somafo ye onzi. Na asem obakan imfa anya adwuma. Sa ya krado de anyene bananto nkotin za. Na pede kwa ahwemem za. Asem obaka bia fa ye adwuma. Na wo ho boto. Ansuhara Rabbi Yakase Ayekase ampa Ansuhara Osa ansuhara Embereka krechire no Embereka krechire Kasa foforo baby o Kasa foforo san bede Ana edwuma no botuma aye that means wakado nja no wenje yo wakado nja no wenje na obi asan ko nje osan de edwuma yi ana na oye na mo freme wonye bibi woziwom na afin beka de jai wenjai na ndin be bi sende ana edwuma no botuma aye oyi na no de iyo mebeye asi yo meye obisa no mpene ba asa ndin sa bisa ndamara mpene ba asa oyi na no damara Son bisa no de. And then say bisa no de. Even I didn't see. Ina atro ho dada. If yes abaya, if you benden, adi maka choro bia ntumi nyohwe. Sura na ja fitin work man kasa I will provide. Man what is bana? Man gini de ebeze ho. Da ebo no mo. Man me si ja fitin work no. Na man kasa mbobbo mo so waso. Maybe nyampo osin fitin work no. Nti jai na kaya da. Ebaya. Na fi abaya. Na ho dada da we. No ntumi yi na. Basi afi we ntumi ya no. No chede wo. Mo bisa nzene de. Ai mom na Nyame Somafo ni bisa nzene de. Owo yin wana. Na awa ka chede minya fitin work na awo yin wana. Ana ba mpesa membi. Ikati wa membi. Na minya ye ba na yebezi. Awo yin wana. Obu ane de. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo obu nzene de. Emi susun konkron. Asa emi susun konkron no. Asa emi susun konkron. Susun konkron. Nyame Somafo yo bi sande awo inzi awo yin wane na nzi ba da no wezi de. Amenye susun konkron. Mo wo nchan. Asa mo wo nchan. Ansa na wo maame ba wo. Ansa na wo maame efo mrowa orbo wowa. Efi abadi biem. Ma na misi jai. Oboro ma na misi jai. Mekede je ya jai na anyin. Kasa no si ho.
Kasa ni si wo. Dem na ɔte kasa no. Ase dem bro ɔte kasa. Dakoro obisa enzene de. Dakoro bi na Nyame Somafo yo oribisa enzene de. Oya bene mi mpa. Ase mara Nyame Somafo yo me ya do nyipa. Ase mara me ya do nyipa. Enzene kasa a kyerɛ na enzene kasa a kyerɛ ne de. Ka kyerɛ wiase de. Ase ka kyerɛ wiase nyina de. Nye gano. Wiase nyina de. Iya Nyame ne Somafo yo. Rabbi oye kese. Embeninti. Another picture of Sanso Abanti, the Bisa, Nanso, Wapochedo. Namaslo there, baby Abbey, and you cry, Mom will be that out. What are you opening near? But mayors won't wait anyone. No, will be sending there. In the Yimpa now, obey when you want, name you know the soon fee, no, the way when you want. But mayors are doing with the other moon. Sana won't pay me yet. Manamana, may you a friend, I'm come accommodation. I am more there. No way, you are the baby some there, or the soon fee as her. So are the comfortable you. So that people don't know the way when you are. Maybe you mind there. First, in Nami, you frame in the Musumu, the Rabbi, I can say, yes. I want to be in that out. And you're not going to show you about going to the fufu. Hey, Asa, I will show them their bread. But I bet you home. No concrete, Miss Mafio. Who was easy there. Yellow bad the band and send them farm call. What two for young people is in them? Oh, your home and amen. Sauji no de hapa. Oyapa Sauji no de hapa. Arese awawasem. And also Somafo. Yeah, awawasem. Rabbi yakase. Rabbi yakase. Amesamuti yankupon na sama. Aya mama kra na odem mu na na apoma na odem mu na yinje. Okra na odem echi no so na yinje mpasem. Osa na ono no olehwehwe. Owo etita ame na tra won. Okra no okomeden wo Nyame na asamo. Nti aya ma yinje wo makomem. Da wo ma mo Nyame na asam. Rabbi yakase. Eyo nsam na ogudu araba. Nsam na ogudu araba. Na ya ote otumfo nkopon na nsam ote ba manyan. Otie bien oni yenya ya brother Osieni Sapo. And what did the auto de Ebiano at the brain? Tiana Yaya Quacker. Damn, I could yet see a colonel. Yaya Crosso, yen said that auto de Ebiani. Amen. Rabbi Yekese. Rabbi or Yekese. Asumrio. Yada, I was so Rabbi as say a remember. Wasuma to me any ahodia, a brute to me in us or my Ghana. Any we are seeing us or my daddy on mine, and yet I'm some mine. Now on to as soon as free. Rabbi or you can say. The better or some penny for a swing for any zone 2 penny for you. I say a best lesson was so Rabbi Shroud. So Mamma said to make ye, I am Kosuo, Nevi Moody. Yada ye papa Jesse ode Messiah ne won sem suade bi wo mu ye to so mienu e ma wo hu nipa wudi nachi ye to so miensa e ma wa hoto so se nipa na wudi nachi no wo hu ni papa ya oye Rabbi Yekese enti wo zone 2 mu a e wo se wo yire wo ho na wo hye wo ho den Rabbi Yekese he said ye papa ya kasa no o se won yira and indeed, Obia Yirai. Yanyam of Frau Cobaby now was a wire, wow, soon to the margin said, baby, I mean, quadia, Mwame. By a moving a briar bar, some great to Tunsumono. You be who say ya but free. He said, near Nantiache. Yawoh want to tredache. You move near your software, you did one wedding. A prince in my apanchre. Ya panchre, Jim Quanchre was the Rabbi Yekese. Ya niama bebre. Ba ye ba asomdwe tuntun sumwa ye ba Nyame Somafo ya wonanse no. Ene ebe hu nsonson ya.
ɛwɔ nyamesom mu ɛne nsonsoyɛ so a ɛwɔ asɔre mu na ma yɛ hu sɛ nyame na sɛm bɛbɛ mu a nyame na sɛm bɛ mu wɔ ne som mu rabi yɛ kɛse but ayɛnti a yɛyare ne yɛte yɛn nsɔre mu yɛyare ne yɛte pray for me mu yɛyare ne yɛde kyinkyin ma asɔfoɔ de wɔn nsa to yɛ so ɛma yɛn oil ma yɛ akwankyerɛ yɛn kodware poano yɛn ɔyɛ nnuriɛ keka ho ɛnkɔ so ne sɛ ɛhɔ no nyame bɔhyɛ ni hɔ rabi yɛ kɛse tiɛ paa yi anɔpa yi kwame brada ka nsɛm bebree metewa na metie ɛbrɛ yɛ papa mensa ɛto nom na ɔmoto yɛ ɛda wase no na medwene nneɛma bi ɛnɛ ne week pɛpɛpɛ na me brada mmienu deɛ mebidi n'akyi ba mmienu me wuyɛ ɛno mete kaa mu ba na me nua baako sɛ wo na mbisa nto ɔtɔ na mbisa sɛ enti sɛ ma me ho asomdwe tonton som a ka me state te sɛ because baby ana me wɔ no metimi buhwe wɔ bra hwe nyɛ me ntina nka wɔ sɛ me wugya wɔ wotie me enti sɛ yɛnya baabi de yɛ ho abɛhinta ɛwɔ se yɛtena se adenti baby ane yɛ wɔ dɔm a ne yɛdi anim asɔre a na meda no a na sɛ mensum nyame no nyame bɔhyɛ amam te sɛ nyame bɔhyɛ baa mu a kani kwa sɛ mede me yareɛ ne ba asomdwe tutu na wobɛbisa sɛ deɛ ne nyame bɔhyɛ nyame ahyɛ me bɔ sɛ me awurade me ne mo yɛ afo enti sɛ wobɛsom me a mɛyi ya afiri w'aduane ne wo nsom mepatɔ wokɔ asɔre wo presby wo methodist wo anglican no ɛnyɛ nyame din na wokɔ so ade nti na me onyi yare no mfiri wo na so ɛhɔ no twerɛ na wɔka ɛyɛ nyame asɛm no nyame bɔhyɛ no anim anaa so ade nti na mmam ɛno na ma woadwene bafia wɔ sɛ wote wo sɛ dɛn sɛ saa bɔhyɛ ne mmamu deɛ a ɛnyɛ na biribi wɔ hɔ a wɔsɛ mehwehwɛ tenura na adwene bi sɛ ɛmmere bɛn mu ne yɛwɔ yi yɛwɔ mmerɛ a ɔtomfoɔ nyankopɔn asoma Elia ama naba awieyɛ mmerɛ yi sɛ wɔn a yɛkyi na wɔn aba nyankoropɔn ne som mu deɛ a nyame ne bɔhyɛ a ɛyɛ ayaresa nyame bɔhyɛ ɛyɛ asomdwie nyame bɔhyɛ a ɛyɛ nkonimdi nyame bɔhyɛ a ɛyɛ bambɔ no ɛbɛbɛm ɛwɔ sɛ ba mu so adenti wabɛhyɛ saa nyame napam ne mu anɔpɛ metua de me nua ne kaeɛ ne so nyame somafo Yawoh ɔno ne awieyɛ mmerɛ yɛdwa ne kɔbea that is the message yɛdwa kɔbea awieyɛ mmerɛ mu no ɔno ne nyame somafo Yawoh sɛ wokwati na ɛyɛ wuo wokwati na ɛyɛ amaneɛ wokwati na ɛyɛ nimguaseɛ wokwati na ɛyɛ ɔhaw ɛmfa wo ne sɛnea wohu no ɛmfa wo ne sɛnea na wodwene sɛ ɔyɛ ɛmfa wo ne nsɛm a wowɔadwene bɛka kyerɛ hɔ no nea yɛnim ne sɛ na nkɔmhyɛ da hɔ sɛ ɛnna a ɛdi akyire no ɔtomfoɔ nyankopɔn bɛsoma Elia ama naba na ɔba a ɔde asomdwie abrɛ wiase nea yɛyɛnim no so moderators bebree abakɔ akɔmhyɛfo bebree abakɔ asɔfo bebree abakɔ but wɔn mu biara ne hɔ nom a wɔn gyina ayɛ kaa sɛ me ho nsɛm wɔ turo no mu na yɛasoma me yɛwɔ me to tailor asɔre mu wɔtakwa tie to dipu tailor na menim no me ho dipu John Taylor a wakye tender every wiem but when to me anka sɛ nyame asoma me when to me anka sɛ me ho nsɛm ɛwɔ turo mu when to me anka sɛ sei ɛfa me ho daabi adenti ɛnyɛ ɔno a tie maame mɛmma biribi nnaada wadwene mɛmma obi nsɛm a ɔka because nyame somafo Yawoh sɛ ɔsoro kɔ na yɛbɛkɔ yɛkɔ na ankorankoro ɔba nkɔ ma agya nkɔ ma ɔba sɛbi woyare a wobaeɛ ahokyerɛ na mane a woda mu a wode baeɛ ɛyɛ wo no woa na wotie wo ba nka wo bi asɛm a wɔbaa na wo kunu wo nnua bɛtumi aka kyerɛ sɛ o kafra meboa do bɛtumi aka no no bi na wo ho yɛ no so ayɛ adi wutiri mu kakra na wo yɛ ahodododo ɛyɛ wo ne deɛ enti wo na wasa wutimi si gyina yɛ ma wo brabɔ ɛma wo kra sɛ wei na bɛboa me enti sɛ wei bɛboa me deɛ medi akyire ɛnkɔm hyɛ da hɔ ne sɛ wiase ɛkɔ n'anim
n'anim sa emre ya ye hu ne se eye wiase awie ye no ono Nyame ebe soma obi amanaba bi se emre a ye wo me nia obeba no e wo so ye nipa oka abode ye ho Nyame Somafo ya so ba no ma ye ti asese Elijah fo ne na otumfo Nyankopɔn e de won po wiase won no wo ye wiase ade yo enti wo nipa wo se wuti wa koma wo kotodwe wo nan wo sisi no sa Leah fo ne ka ho no wo boye enti so wo ka ho no wo boye a sa ewie ye mbre ya obonefo obonsam asori din yarwa edi obuntam edi bonini sam edi adwuma saye edi kani sikahye etu ni paso no sa embre mu no ohia obi biara nemo ohia nipa oka abode ho not ya abode ase na watimi aye ho adwuma why na nempa saye odi akoma fiden mo na why su na ne ka saye odi akoma carpenter ni adenti carpenter ni enimdua ho nimdie fitani ni ka ho nimdie enti se Nyankopɔn awieye mre mu no se bonsam tumi a wasɔre de hawo de nyarwa de abebrase ne kodanda egu nipa so titi nipa spiritually ene na nia obasuma no e wo so nya sumani a oka abode ho na oti abode ase na oti abode kasa no watumi de sa kasa na ye adwuma rabi yekese enti oti a wonyera odofo ena oti anu enye obibi ene bi obi hwe ana mesaya hwe nemo eye wo die eye wasumdue eye sedi a wo bekaw because prayer ye wo mi obonsam na makoya wo do be edi nipa to afiase enti mre bi atwam ne ye ka afiase a ye dem se wo mo dansa wo mo ewo ankafo wo mo ewo kofobia prison no but this end time no obonsam de nkrofo to yare afiase obonsam de nkrofo to akafiase enti wo bisa na ye den na wadwuma ye krasa ya osimi de minim hwe me kwa won twade de mana sikanashi den na bante kama wunya na osi ono obebe fi okoye minim ne esi yo da me ka kire so me yenkwa okoye wa mabiem enti ano kire se mfidi a obonsam esumeweye mre no wo hia sofo wo hia akwankyere wo hia Florida water nemom wo hia nia oka abode ho ma wo bo osoro ba asase bo nipa no witness yese ye home enkwa home enhome ne umu no ono no betumi aba rabi ekese enti nia ato no Nyame Somafo na semini os ebeye niama ebetwam it will be a thing of the past adent who can Isaiah chapter 42 verses 6 downwards now e kasafo Nyame Somafo yawa yasuma ne se omra meye yemfiri no mumfam omra meye yemfiri fiase omra mebiebie niwa no mfafa wodi emre adenti eno ne naduma ye ka no mumfam eno ne de ne eda me no me eno so a ye de ato him ye de ato praises ye de ato all night ye de ato pray for me ye de akwankyere Abraham is a bad man near call voice FM. Ye kwa buki. Na me kasa na mse sa bre woman e bisa me. Na mo kwankyera na mse sa mo meje e first so boru we say na omo crofo bi to is now they are aggressive. Mo de mo bia mo anu aso na me kai say mo jimi ni mu sabi. E ho de ma anto sabi ba ha meto sabi. Kwana na no me mpelifo mo jimi ni mu hu. Na na adwen sabi a me ye bia sa betefo ni bi. Osini mekwa na ano fon Nyame Somafo ya bae ya ne bada ne nsa so deche me ba no ohome a onsi so ampa adenti enu ne nia obonsam dia to nipam na Nyame sompa bia no kwa bia no dia ba no nipa ehunu nipa mpe ba Nyame Somafo ya se wo no so ne nia Nyame Somafo Nyame asoma na osi ne de kan oji wo free sa wo no mumfa mu yare no mumfa e ka no mumfa enimbuase no mumfa oguntem no mumfa efie no me no oji ye free mu fi se ye mu bi na sa na brabanete ye mu bi sa na nete ye kwa nsori dem kobo
Kodi obi kana meet me nkwa so or dime me and me demo machine and I'm in phone na ben ho. Maka chen se me ye praises. I can't who name ni aya from any near ye won't ya ye din Nyame Somafo ya wachi. I can't me be me machine sound system a bomb pa na me phone na tell ho. But also what me ye ben say some na say me about God is so good who say a long plate. Me piache me na gina so na me the phone na tell ho. A bogu na suma ma tweme ho me ye praises me e kanti what dey saying eti Nyame Somafo ya ba ya no ena nasem a meme hu na e mama hotoso nse dey o se Nyame somu ena Nyame bɔhye wode a enya me de me ho bewuram because Nyame ne som ne ya pam ena Nyame som ya pam a apam bia wo apam ne da nofo na apam da nofo no ono na wo so kese dey o Nyame ne bɔhye wo apam no mu ebebam because apam bia covenant bia no there's promise attached to it. Nyame Somafo ne ma no hu se wo beso Nyame a yemfa ho kire yemfa nimguase yemfa ohia yemfa tete yemfa me kwada me ntumi na ensom Nyame adenti Nyame se obehira yen no wa ma ya yenhira na sem no tini o so obehira mu aye yenhira no me pa to yare yenhira wo kwada na ntumi na yenhira de bia me kwa check up yenhira de bia afibia obi wo ofi yenhira wo to ade a na agye egu yenhira wa ware egu yenhira ena Nyame Somafo se sa ne pa ne Nyame de boye it se Nyame de sa ne pa ne bo ni pa fra ni pa braba that means prosperity healing finances we Sikano has been yoked ya dia free ni pedua it automatically no so wo Nyame Somafo a e was say Nyame e activate na start year tuma kwet so kuta MTN network now credit asa no akodo Vodafone eguso be yaduma enya aduma e wo se wonya that network provide one airtime na wo de eguso na watimi activate it nienti a nipa yare nipa ebre na obonsam tata ene se the activated line na e wo yan ni Nyame ntem no eni wonom eno na Nyame Somafo ya waba se ya suma me se memra me link mo up enti se ya link up to Nyame na osuma na ena nipa ne be flow aba. It's Papa Kai some night one man, you shall be warm. The NT I ever know, the Nibian Cobia Bia. Nasano pay a VA, who been well cooking Nyame Somafo ya said, Yemri, on any Nyame Asman, on any young Cobia, Mammy Papa near Dawson, and Tom a young free hand corner. Not every and no car send me. Or sister me my identity in a pan Adriano Pamo, that means over 2 minutes will be your flu. So, and I want yes. What just here? Or sister me Messiah, we are no cause here. Or because as a medicine came out says here, it's now by whom may duma. That was over to me to Yaka. Over to me to Yakasa, Sammy Maniqua, Adia Mama, Adenti, or per se what 10 and 1 sem, now only Papana Oye, and to who tower, what do want the Rasum Bien to Tunsumo, get our soon bien baby Biara. Because so for me and I'm preaching home. That's what my friends are crying New Town. I saw needing the Jesus never fail. And it's not Mancasa no Kutapoma. Oh, Donya Copa. Oh, yeah. Oh, I saw my Yamie. Sorry, to me. Wajada somoje nyamie asomoje nyamie ya kambo ye odonya kopona ye wajada ye wajada asomoje nyamie
kavoda I odanya gobona odanya gobona odanya gobona ye wa yada ye wa yada asomoje nyamie kavoda I odanya gobona odanya gobona ye wa yada asomoje nyamie kavoda I odanya gobona odanya gobona ye wa yada asomoje nyamie kavoda I odanya gobona odanya gobona ye wa yada asomoje nyamie kavoda I odanya gobona odanya gobona ye wa yada asomoje nyamie kavoda I odanya gobona odanya gobona ye wa yada asomoje nyamie kavoda odanya gobona ye wa yada asomoje nyamie Rabbi Akase Rabbi Oyakase Asumdio Amen Asumdio Amen Yawasumdie Patwatina Seni Asumdie Tonton Sum Saube Wuramu na uti nyame Somafo ya udi se nyame na asuma na eye kia edi asumdie oponsam ntumi nyimfru nsemba safua egwo wiase a edi asumdie ple nipa ekuta nyame Somafo ya Which are none were being and waka say, a no, and Isaiah 42 aya nasem. Say on Yanko Porsche, Somafo the Munina, and was say, what a real massuma. Now, Sumana may smile, no, and the walk that's actually quiet, and the walk to Sumfin. Never be a one nip every one no ma, as soon Sumfin one my good fiasse, you will nip every one no ma, one near flat, you will nip every one no ma, one name send ya near Malcolm. Na me soma o bibiara ni wona ma wapa wa me ati asese nia onnim senya me ye ba ko no ono ni nipa de ne afura enti bisa se wo anka se wo nyame na wo som no o ye nyame ba ko na no ye nyame miensa enye trinity nyame ya ye wo nyame eja o ye wo nyame oba ye wo nyame so enye ono na woni no no watimi asa o yare ye wasa oyare enu ne wasa wo ma wani ba ho so se nyame miansa ntimi ansa oyare dia ene na tete nyame na osoma Moses katre Moses se me ye nyame ba ko pe mama wo nya nyame bi nka me ho no sa nyame na asoma nyame Somafo ya no wa ba be katre se wie ye mrei se be hu sa nyame na se ye jai wachia oh bia nani wo apala Satiti Yankropano, ono no kasa che Ɔkrɔnkrɔnyi wo bra wanya 40 years. Se mra na to se ube child Yawoh ye. Na 209 okasa che no. Se mra to se child baby biara gu wono. Na nipa na me ne wo ba wo. Nipa na wo ka wo me ye wo adwuma no. Ɔkrɔnsama from mine sa nipa ne domum. Enti kwana kwasa ne wo. Na koye dwane kwa bia. Na wo mo ba wo mo ne asia. Wo wanya moto. Tie dwane kwa bia bia ni bia. Dwane kwa bia bia ni bia. Dwane kwa bia hinka bia bia ni bia. Aronti oya enti ma wasundwe. Ya ma obi ano. Ya di bia mo wasra. Wa petebi. Wo di bia gu nso madware. Ama wasundwe. Wa kogina nkwanta nan so. Wa kogina nkwanta miensa so. Wa kogina nkwanta efu kwanta mienu so. Akasa wo kogina moto we amaka abo. Se
ukojina na ene so no wa hu we ujina me ansa so wa hu we ti ebe ma Broadway na kago cars ni bi ba waka jo se jira na me nyama kan kire nwie Rabbi yakase papa ya kwa Psalm 91 ati asem Nyame Somafo obo ba he no eno ma ye hu se Samson no nsem na wo ho no efa no ho na se wo ti ase na wo be wura mu a wo be nya fa ho di papa yanko Psalm 91 yanko verse number 1 nya ɔte ɔsoro nyi no ne ho ntabia no ɔse nya ɔte ɔsoro ni ne hintabia ɔsoro ni hintabia na ne himfa na hwan ni ɔsoro ni no ɔsoro ni ne aboso Rabbi na emra so ya se ni nkwam hyebebem ama ɔman Ghana na alenke up ewo wiase nyina no ɔno ni ɔsoro ni na ɔno ɛna ɔsoma Nyame Somafo ya se me ma be Somafo se me wa pamadaka bia me de be ma me somani na ɔde akɔ aboso Rabbi ɔne ɔsoro ni na ɔno no wo hintabia saa hintabia no ɛya pamadaka na saa pamadaka no ɛni asombie tonton soma ɔdɔpo sɛ wo ba mu a wo bɛte nsɛm a wo yakɔ ɔsɛ ɔbɛtena ɔtumfo ne wiwi no ase nia ɔbɛwo saa ɔsoro ni no na wo bɛgyina to wo bɛte nyuni dan ase onyame ne nyuna ase ne dan onyame ne nyuna ase yɛ apomodene onyame nyuna ase yɛ nkwatenten onyame nyuna ase ɛyɛ dwuma pa onyame nyuna ase yɛ ware pa onyame nyuna ase ɛyɛ sika onyame nyuna ase ɛyɛ adom onyame nyuna ase yɛ nhyira onyame nyuna ase yɛ yedie eti sɛ wo ba be hu saa ɔsoro ni no ɛne ne somani no na wo ba saa ni nyuna ase hintabia na saa nneɛma yi ɛbɛyɛ wo deɛ nti bra yɛ ba no na yɛ nyuna ase yɛ ba no na wia ɛbɔ yɛn no na nipa ogina wia no so no yɛ nim ne nipa ban ewia ne timi bɔ yɛn ahokyere wia ohia wia ɛkɔma wia na bɔ yɛn ba sɛ na nwunu bi wɔ hɔ na saa nwunu ne na meka nkwa ma wo sɛ nwunu ne Nyame Somafo yaw na nwunu na pakan ne asomdwe tonton som sɛ ɔbɛba be wura mu a papa yɛn ɔsɛ na mɛka wɔ Awurade ho dɛ ɔno nye me gwanda bia na makoba no afitie sɛ wo ba be hu saa nwunu no wo ba be hu saa Somafo no na wo bɛgye ne ɔsoma ne di ya ɔse a wo bɛka wakoma mu sɛ saa Nyankopɔn no ɔne ne wo guankɔbea ɛne wo wakokyɛm tie sɛ obi yɛ guankɔbea ɔyɛ nipa a ɔhwɛ nwan so ɛna obi a ɔyɛ guankɔbea bi ahwɛ nwan so ɛbɔ dɔm ho ban no ɔmma kwan sɛ biribi bɔne ɛmmra mmɛto saa wɔn a ɔhwɛ wɔn so no ne sɛ me tia me ya na me gina kentampɔ na me ka Rabbi yakase me ka bibi a Nyame Somafo me ti o ɔsmaate adenti ɛkɔ ɔyɛ me ba mbɔfo dai papa na me pese bisa sɛ so wa anointing oil no saa akwankyerɛ no saa nyama na akɔgye no etime yɛ wo ba mbɔfo yɛ ga akɔkyɛ mu a akɔkyɛ bi yɛ ade a tete ne shield a akɔfoɔ kuta de kɔkɔ enti so obi kuta pia obi kuta agyan obi kuta turumpo na sɔto a so okuta saa shield na saa akɔkyɛ mu a ɛbɛba bɛpem no ne sɛ nti wotemi sɛ yɛ wo de hwɛ no na bi de sie na no me gyina adi na mfi me nsa adwene me dwene na me sɛ ahoyɛ me wɔn a sɛ ade a nipa na kɔyɛ so many years hinta ade ɔyɛ dwankɔbea ɛwɔ so settle that spiritual dispute ɔse kɔ na me amɛka ho asɛm metia na mebisa sɛ enti ɔkɔ akɔfrɛ wɔn wɔkɔ na bi baabi a sɛ wodwene ho a I can't think far. You can't think madness. Rabbi yakase yɛwɔ bɛrima bi a Didi Somafo Didi Somafo adenti ɔno ne yɛbɔ ne di anɔpa yɛbɔ ne di awia yɛbɔ ne di tindata ama mansanyine hobi ɔno ne saa ba oh yɛwɔ bɛrima bia Didi Somafo ne Didi Somafo ye asomebo dada asome Nyankopɔn ɔno no mu na mɛtɛma werɛ sɛ wo saa somani no na wo ne ɔsoma ne na ɔba bɛyɛ wo Nyankopɔn na afiri ne mu no wode wo werɛ ayɛ dɛn ahyɛ ne sɛ nti ma menkyerɛ sɛ yɛde yɛ werɛ kyɛ bibi mu example ne sɛ wotumi sɛ wosɔre anɔpa wankasa wokɔ adwuma no wonam fam na ɔba bɛyɛ 3 years ahyia
I was that will back to aeroplane. I didn't akwala ne rich wo mu se utimi ade na ye. Enti wo wo ni lorry fa o de fa ka o. But on no bisa aeroplane if you want. Compare the price of aeroplane to that of your 3 cities now de kwa duma. That shows say oba no our rich mu se dey utumi ade nyina ye. Ni atoso mienu obi a o ye ka so obi ni rush ni ma kwa say wo ye kunu wo fie wo ye wasade na ade ache na wo yira baby sa so oh da antos inyadwa enam banchi asan no wa to goto because wo yire wa reche mu show e wo mu se dey wo ma common ne no enti nyankopon so mani no e ba be ya rich de mu be padia ye de ye wo hye ni mu ayenim se yen yare ne ye yare mpa obeye fie so yenim se yen e ka ma no bonsam de bampo obeye fie so yenim se yen awarija ye ma no de bampo obeye fie so adenti oye ye cha oye ye rich mu oye ye boafo in times of need ya kuchie mo boafo no ti Nyame Somafo ya odi ebiye mreyu ye ni di bia o ebiye mre di bi ni soro oye me cham to ma me papa me katabo ye oye me cham me katabo adumire oye ma wo anyamo boafo ya Somafo ye same friend wa be so ye oye me cham me katabo ye oye me cham me katabo ye oye ma wo ye mo boafo ya Somafo ye same friend wa be so ayo wani ya ma wo ya mo boafo radie same friend wa be so tie sam na ntuwa ni ye ase no no be you we free so afisa ni pano we do wura hye ni mu a ono no ba be yiwu e de afidie abonsam fidie bebre abonsam wasum fidie bebre yare fidie ohaw fidie enimguase fidie wo de asunsuma wo haye no se to me mpai bo no kwaso no wo ba hwe adwene a wo dwene ma ye se ya adwene pa hwe se ya adwene pa ensem a waka baby a wodi ye wura e kire fidie abonsam asum yen na ye fidie a yemfa ye lihu e ye fidie a ye nim kwankro mo de to ye say ye daddy fidie say ye jack say ye nkomwa say ye den ye nim afidie ko no enso se say dan ko bia no so hu na chi kwan a obeyi wa firi mo mamme efidie be ne ye sum a ayi efidie be na bonsam asum a ayi ebi fidie ye 10 years ebi fidie ye 11 years ebi fidie ye 12 years obisi mayari be ye 15 years obisi ye shebe bia na ase eye fidie a ye yiw na tie me bibi biara ntimi nyi wo mfiri saa fidie no mu gise nipa ba akọ be rabi ye kese obi biara ntimi nyew wo busua pe ni ntimi nyew wo kunu ntimi nyew wo yire ntimi nyew wo ma ntimi nyew na gise nipa ba akọ be because ono na suma ne se o meyi ye mfro firi sunfo fidie mu ono ni Nyame Somafo yaw ono pe eno timi hwan ya bonsam fidie nyina wonasam pese yesumo fidie wa China yesumo fidie wa Kaskatwan yesumo fidie wa hemfa osi wa kasana sanasam ne kwa sa fidie no ebebu tebra me nua kasa no omam revelation me to na me si o me ti eso ase me twa botan no bi sa say ye koto ana ye nwene because the hiding place of nkoto and nwene eye den emotan ase baby a obotan bia wa si nsuo mu no what you say ni esi nwura mu ni se anya mpese ene wo ho no ma ni esi nsuo bia nkoto ne nwene ne wo ti who are we in the first place ye yankase ye ni papa ye da wankasa wo ye hwan because wo hu ni papa ya wo ya saa ni papa na wo nim na wo ye na de pa ne ba bepem George fo na ba ofidi hwanfo na ba
Ono oba beji free and fidiem, or beji and free haum, or beji free a manium, quadane dia swa, ama ye die to me na yesu, me no tia crobicra air dinner or coffee for to the merconto. Meka same ma na meka chen santi be bia manyano yemra osiyana nkofo eku a matuatua na metwe ne din na mse sebe enya me ma ba na wa ka bekwa ko pesum bi ekira ka ma dwene ba aje sister brother ofri hwafo na ba no bechi wa free ya wonam mu na obi antime nye wo no because wanchine baje wan ka je we are where sa kwanchi bati wa ebia ya 40 days akwanchi no mte ha ebia ya 30 days pen ebia ya 15 days pen na kwan ade mu oya pa na ya sa 3 days dry no obeka so obewie sesi a oboa and so still how ni fidie da so yiye ye mpo na ye kese and na fidiswafo na ba se awie ye mre ono and na malaka kese obeba dia somdua ba enti dodo mra amansan mra adan maame ya wadwene ye na ti Nyame Somafo Yahudi ya wadwene ye so obewura somdua tuntunsun mu me say heaven kwanta ani asomdua biaye eya asomdua tuntunsun ko fie ba besu ba ye kwa ya ba ye de anije na adenti nia ohwan fidie nyina no nim fidie bi asafo ano ye ne no ne nam enti num we ye me de aya mensuro woni Somafo na ma mensuro tuma mi papa aya mensuro no ye na nama aya mensuro ayo no Enyo Somafo na ma mensuro aya mensuro da bese no ni ana mo aya mensuro Enyo Somafo na ma mensuro aya mensuro da adeti na Ayensudo because yenim nipa oye ne ye de ne hoahoa ye ho ni echini tum sampa oni ni wiase achenkwa ewie yemre oni ni wiase achenkwa ti se prof to ne nom na ebia na won hye dante ase enkwachiri ni Nyame Somafo Yawoh ye e ma ye hu se ni atro na kafa hono ye nokwe so dia temwo amam na when na betime gina sunsum anim na ka che sunsum ne se pojem what be that na se bi sofo no kwa no ni me hu sofo bia o ka se pie ko wo Yesu di me na sunsun na ka che se na wan ka sakra se me de che Madina number 1 pack abisa sofo na sa sim pai mani wura mo kwa we wa gina ni so wa pray ajo rabi e kase papa to aso ame na se bi wo ho Ozene techera bakata wodo afi se wo be hu agye nkwa na Somafo Yawoh na wo de wo ba be wura somdua tuntusuma osi na taban na Bible ne kai wo Hebrew se ayaresa wo no osi o de sa taban ne be dai be kata oso wo de ma mema wa na ne taban ase na ibo na do na afi ne taban ase no e na wo be kwa hinta tie me si e ka se en cross in fact what can I say bed by so close empruka ebe basa ade we so bi ka to se empruka be basa ade we na so di card empruka drogu so ombeba ade what take cover yes rabi yekese enti se ataban na ayaresa wa ase se dia emos kan no sa ataban no so de kata wo so e wo bra wa hu na ma me yare beba e ka beba enu wa se beba o ha beba enti eya meme ne wo na wa se eya dwe se obare mane e fa no konko ni Nyame Somafo ya no na taban no de bo oman na taban no de be bo hwiase na taban no de bo asomdwe tontom so mo ban wa bia mu dai ye mra me sha ase what I want to say osina na taban ase ye be dai ye be dwane adenti ye be dwane yare
die ye be dwane bonini ye be kwa kwaji awo ye be dwane sujadie ye be kwa kwaji aware adenti ataban na se kasa ataban na se kache unu ya se ataban na se ewo na nepa wo ataban na se ewo na sumdie wo ataban na se na yedie wo ataban na se ewo na yawe wo ataban na se ewo na mpudi wo ma me plane batuwa ataban no plane batuwa ataban na se na bambo wo bambo akwantre binim bambo asori ko po anu ni ho bambo asori ko samampom ni ho na me ka kire mo me ko fa osudo ku girl bi no mo ma na kwantre me da wonum sa o se da papa na me ko no na papa we o se ya sori ko samampom na me se na odomo praise be ame papa kura wu ye ma ko samampom me sori 12 o'clock I wo ade ono no aso mu se me nya serious so na nya serious obi ama ne ba so rabi yakase me da ye yakra me hu nyame asi me mutu me na mu fie kwa me fie abayefo opamo me sa kwade na me se ya na me fa bi kwaka what do you mean babra me be hu sa ataban we no ana kuma yare da me so ko ye ebra be hu sa ataban we no ana hu je da me so ko ye ebra be hu sa ataban we no ana suje da me so ko ye ebra be hu sa ataban we no ana mfidi ayasu me ehwehwe ayadenti o si ataban na se ana hebede ye be plan abetua ma me wo dwan kobia ne ha dwan kobia wo gwan kobia ene nya asomdwe tontonso ataban ne basa no ene ne nyame somafo ya so obegina dia se de ye ya gina di na do mu ba be wura mu a asomdwe aye nya no obenya bi ahoto aye nya no obenya bi enya ahoto se ye de ya no ka ama of force hope ahoto aye ya nka se etimi mu se brana beto entra wonto so ba somni ya ti enwom no ye dia se u be somni ya isatrane bedi wechiro ama yesi uye se u be dia Messing sound won't be soon near. Yere, as I try to be with you. Ama, Essie, Sewu, Beji, Nedia. Osmafa, Sewu, Besum Nia. I was a trying to be with you. Ama esi uye isechirani bedi newejo ama esi uye se ubeji nedia abo se ubesumnia yewe isechirani bedi wejo Amen. Rabbi Oyekase. Family the last verse no. Na yem to aso enche ewiase wura ebeba. Verse number 16 last verse. Mete enkwantente be me no. Afi na mede enkwantente aha na ye mede no. Wow, odi na taban no akata wo so ama wanya baabi ahye no. Na afi odi dai enkwantente enti sa asem we say no e confirm me Ayensudo chapter 23-25. Or say sa obasuma urade wo nyankopon a meyi yare efi wadu ane no wonsum. Oba hanom a or say na hinta bia ho no eho na nepa de ewo. Na wo kai aye friend say Exodus na or say na meme wadi wo nkwame. Wo ba 16 na or say de na me de kwatente. Ba me o. Afu wo say de na me soma afa obedi na chia wo tetro na asefa. Rabbi Yakase. Wo say de wo tetro na asefa. Ishaka musunya papa firi. Na wa ma yesu ya dwene mu ada ho. Na nanka yensem fata bi. Na yemfa ho ne yanka ho. Ba efutu a ye to no no.
hutu a yɛto no ne yɛyɛ yɛadresi ne bɛnante ɛna ama yɛ yɛafata wo a wote ha sei asomdwe a ɛfiri Nyame Somafo yɛ moma ne de sane asase yi so ɛnyɛ wo ba waba Ayensudo yi no ɛma wo ma ya wo ba ɛnyɛ kwa nsakraye ɛmmra bra asomdwe mmra bra bom ɛnyama bom na afi so hwehwɛ ɛsom ne akyiri kwan wo kurom ha na fa ho kɔwuram na wo pa asomdwe ntontom som ho a bonsukura entime me no amen amen Rabbi yakase iyo da membre ansa na yan jefo obabaka yansa no wo me bol yan jin collection ansa na asra wo me bol asha wo me bol yan jin collection ansa na yan jefo obabaka yansa mesesa wo beji noedia asa wo beso niya mesen santrane bedi wetro ama esi uye mesen santrane bedi wetro ama esi uye mesesa wo beji noedia nasa wo beso niya mesen santrane bedi wetro ama esi uye santrani bedi wetro ama esi uye Rabbi yakase yo